Na me na meyɛ National Chairman de ma Association of Automobile Artisans Ghana. Dwumadie yi yɛ dwumakuo a yɛhyɛ ase wɔ Asante mantam mu ha. Na ɛberɛ yɛ berɛ a yɛredi yɛn second anniversary. Na mpanimfoɔ se asansa fa deɛ a ɔde kyerɛ. Na sɛ yɛde bɛkyerɛ a, yɛntumi nsan yɛn wura ho. Na ɛsɛ sɛ yɛbɛma no akwaaba na yɛne no bɛdi adɛɛ na yɛda yɛn ho adi de kyerɛ no sɛ ɛyɛ n'asase so ana yɛhyɛ aseɛ. Na Nyankopɔn adom ne nananom adom, watrɛ yɛ ahyɛ mu ama ɔman mu, bɛtumi aka sɛ about 14 regions, Association of Automobile Artisans Ghana yɛduru hɔ. Na yɛada yɛn ho adi sɛ association dwuma a yɛdie ne sɛ mmerɛ bi akandifoɔ yi tena ase sɛ yɛwɔ haw kakra ɛwɔ ɔman yi mu, ɛwɔ abɛɛfo kwan a yɛfa so yɛ mfidie anaa ɛhyɛn. Kyerɛ sɛ yɛn nuanom no a yɛ a wɔtɔ kaa no, ɛyɛ a wɔn mu sɛ mɛnoa no sɛ wɔn akɔtɔ ba etu bɛ sɛ wɔbɛtumi akɔtɔ kaa aboɔden paa so bɛdu ɔman yi mu a, na ne yɛ no akɔyɛ ɔhaw. Eti ne yɛhwɛ ne mu sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛboa yɛn nuanom ketewa anaa nkyirima no a ɛreba no. Nti yɛka yɛtiri paa ho ti platform, ɛyɛ abɛɛfo deɛ bi yɛhyɛ aseɛ wɔ Asante mantam hɔ yi a ɛfɛ nipa dodoɔ no ɛwɔ so a kaa ho adwuma no, ɛyɛ theory ɛne practicals. Wontumi nyɛ practicals no nko ara, ɛna wontumi nyɛ theory no. Nti abɛɛfo ntentan na ɛyɛ WhatsApp so no, yɛhyɛ aseɛ kyerɛ wɔn sɛdeɛ esi di abɛɛfo kaa ho dwumadie. Kyerɛ sɛ adekyeɛ adesɛ bi mmɔfra no yɛ kaa foforɔ. Nti sɛ yɛanhwɛ ne ammoa yɛn nuanom ketewa no a, ɛde ɔhaw kɛseɛ bɛba. Nyame adom, sɛsi a yɛka sɛ kaa kɛseɛ yɛbɔ din wɔ wiase no, ɔmu dodoɔ no a yɛtumi yɛ. Mɛma ka kyerɛ wɔ East Legon a social media deɛ, Rolls Royce Phantom series akɛseɛ no nyinaa no, ɛhɔ ne yɛyɛ. Nti yɛda yɛn ho adi akyerɛ wiase sɛ Association of Automobile Artisan Ghana ne aba ne aba na tena ase na ɛsɛ yɛbɛda yɛn ho adi ɛde kyerɛ kurowura sɛ ne nananom ɛha ne yɛhyɛ aseɛ na n'asase so a yɛredi dwuma no. Yɛda yɛn ho adi sɛdeɛ oyi apaeɛ a ɔbɛkae ne nananom. Nti yɛba no nso, yɛde snap pɛnto 6 ɛne boɔ mu adeɛ ɛka ho sɛ yɛwura dawroma ɔngye na ɔkɔ asɔne yɛ so a, na wakae Association of Automobile Artisans Ghana bɛkyɛw. Nti mpanimfoɔ a ɛka me ho deɛ, mepamkyɛ mɛma obiara ankasa bɔ ne din. Mpamkyɛw, yɛfrɛ me Kwame Agyeman, Kwame Agyeman. Patwɛ, mewɔ Magazine CPC nsuo mu ɛyɛ a ase ɛyɛ a. Patwɛ, me din de Kwame Antwi na m'adwuma din de Ben Electronics. Mewɔ Asokwa, Kumase, ɛna mede me dwuma. Yo, Pacho, me din de Yaya Salif. Medi me dwuma wɔ airport roundabout CCC hɔ. Wofrɛ me Morocco nso a, wɔhu me papaapa. Pamkyɛw, me din de Anthony Abɛɛboakye. Medi me dwuma wɔ Suame Magazine. Yo, me din de Owusu Kakari. Me nso meyɛ deputy welfare officer ɛma ekuo yi. Mewɔ ɛserɛ so, ɛserɛ so. Nananom, me din de Kwaku Adu Gyamfi. Meyɛ auto mechanic ɛwɔ Atwoma Abuakwa. Nananom, me nso yɛfrɛ me Ibrahim Adu. Me na ekuo nyinaa sanahene abɛdi akyire. Me nso mewɔ amanfurom. Yo, mpanimfoɔ, me din de Ridwan Yakubu. Me din de Ridwan Yakubu. Me ne ekuo yi general secretary. Medi me dwuma ɛwɔ Asokwa. So me din de Dodo Michael. Medi me dwuma wɔ Abepɔ, Kumasi Girls opposite. Mepatwɛ, ekuo no discipline chairman. Adwuma yi ɛsom bo ma Ghana man papaapa. Yɛkɔ sukuu no, ɛno ase yɛ sɛ yɛkɔ sukuu aa, yɛnhunu buroni kasɛm. Technical education, yɛ nsano dwuma ne mfidi dwuma yɛnsua. Ɛno nso na ɛma ɔman kɔ so. Saa berɛ yɛn maame ne yɛ papa no nyinaa kɔ sukuu aa, na kyerɛ kɔka borɔfo aa ne akɔpɛ office ama na wabɔ tie na anom tea na ɔyɛ civil servant na ɔte office wɔ ha na nkurɔfoɔ ɔtwerɛ na "I'm directed by, I'm directed by." Ano koko amfa kaa nko afuom, amfa anyɛ plumber anyɛ. Ɛnnɛ yi a yɛ adwuma deɛ mu kura yi na afei eyi. Kaa wo ka sɛ nkurɔfoɔ tɔ bɛyi. Yɛ yɛnim ho nimdeɛ biara o. Ne yɛgye sɛ yɛsan akɔkra ne yɛasan de aba. Seesei nso na moanya ho suahunu a moreyɛ yi. Enti kɔ sukuu no obi wɔ hɔ a ɔduru san seesei a na wagyae. Yɛnhunu sɛ nyɛ ne deɛ ne book no na mmom ne deɛ ne nsaano adwuma. Ɛne ɛnso yɛnhunu ama no ankɔ akyiri wei wantumi ankɔ sukuu. Ɛnso nsaano adwuma nka ɔbɛtumi asua ɛboa ama no akɔ so. Ɛsɛ Nyame amma obiara sɛ wɔmmɔbɔ bra biara wɔ wiase. Na kyerɛ sɛ nti wogye Nyame tirim ɔden sɛ woantumi ankɔyɛ lɔya de akyerɛ woaka wiase. Mechanic na wayɛ na plumber na wayɛ lecturer na wayɛ na ɔde aba na obiara wɔ ne so mfaso a ɔde. Station deɛ mɛyɛ ne sɛ mmeranteɛ ne mmabaa bi aka no wɔ sɛ metete bi ma mo na mo ase papaapa nanso mɛsa mo aba office foɔ no meka no mompɛ yɛ ma me ɛsɛ ɛyɛ menhu yɛ bio monyɛ so mfa so momfa yɛ ma me na memfɛ ɛwɔ mo anim yɛbɛtumi asua na memfa ma ne yɛnkɔteteɛ ɛyɛ ne saa no a ne yɛnya yɛtumi tintim nkrataa sɛ training na mode ma ne ɛyi. Yɛbɛtumi a ne aborɔfo bi aka no ma boa mfidie ne ho sika. No nso. No yɛkɛn na yɛde kɔyɛ automobile technical ayi o institute bi koraa o. Yɛbɛtumi na mo kyerɛ adeɛ wɔ hɔ na nkwadaa no yɛ ne yɛ. Sɛ dwumadie a mode aba no wɔda mo ase. Wɔbɛsan ne mo ahyia bio. Mmoa biara sɛ wɔbɛtɔ m'akyi ma dwumadie no tim biara no, ɔbɔ wɔn atim. Yehowa sɛ ɔda mo ase sɛ moyɛ aseɛ.